Abusianfo ma obi bia kwa ba eba Ben Gift Media. Media ne Kofia Mujansa wo cham obontutuo. Empani se wo ye bi na anye ya tetekwa 24 sabre yi metwam free Oboase Asqua Junction. Atra fomena. Maba bedu kura ye frɛ ne Chiaboso. Ɛhɔ na maba beto me papa mpanifo yi. Enuonyamfo a wo mu edi dwuma ede aboa amamre ne amane se be ye betumpon ɛwɔ ɔman Ghana. Ye bu kompo kɔhwe achia na nanom na edi sa dwumadi achi se ye yakamfo no. Omu kura emudi ada e wa mamre ne amande mu ene kamea se niema bebre ni ato atwene enso me papa mo mpanifo ya wo menchen de omu koso akura mamre ne amande ni se nti bia wo bia bomodin ase obepe nso bi de ase nchian de begu abodwumrem e bra e de semadu asan ba twetwe nkomo yi medin ebiem ene Kofia Mujansa mekɔ mu nchen na ya twetwe nkomo na me kyerɛ wo se obekɔ eye ase no wa comment no wa like na wa share ama wo bibia no so pe bia hwe no wanya bi se be ya de foforo betuma wanso benya bi na wahwe afi na na mo no ma no guase so opese wo frɛ wo mu a bomodin na frɛ won na nkomo bi ne question bi wa pese wo so bisa wo mu no oni mu akɔ na ma mu akɔ aba de na wisi bɔkɔ de na me adom penyi fie so de oba ye musa se bɔkɔ ayo ka bɔkɔ de na ye na mafo asem aye nka ne sa wo ho te se ya fa cheme na fa cheme se bi eburu oba mitinte me nante edu musa se bɔkɔ de na se eni ma bi nkoyi na fa cheme na wo ho ye de adom 90 eye yada obadias na wudin pa nkasa edesen yo midin nkonwadin ana se ope midin na wudin ni nkonwadin ne ye ya fese ye bebie mu ho nyina nti midin nkasa me maame na me papa de wo me e hye me ho nkoma de to me so no ye de me to me nana okay nti e fe me nana kwabna mensa abebio nana kwabna mensa bebio wo nana se ye wo maame papa ana wo papa me papa na ye de me to no na me nkonwadin de ye wode ne ho ose ade yo ayibiafo wode de ho ose ade yo ayibiafo yo nana we de wo so udin midin di ya ukusi obodum okay nana we de dwumadi be na wo so udi ewo me ye bosomfo owo fia me na akokura no ne manyina wo me ho okay nana ose ade yo na kire sei e ka se ose ade yo a nkane no ya bebu nkompo akohwe echi a na ose ade ye de na yewura ya de ni na aye otumfo a obo osoro ne asase ona ne ye bone nsamna na se ose ade yo ne no sabi mpradwi asa atraba fom ama ye benya ose ade yo ne bi so wo fom ama ahemfo bebrebe de ose ade yo ne bi nti o ka se ose ade yo a kire se obi a oka woyo oka woyo tie ose a obeyo nti mi se men kasa woro ofro ade ne mintumi nwa amenka na bibi wo ha untumi nyo de ene de me ye nipa ne nko a de efrise Yesu Kristo kro ba asase so nye ne manina na otumi yo wie enti ono kro wa ye mframa no wontumi anye ne nnwuma nina anwie de adasani enada wo ho entwa wunua ntoro se wo be wie bibia ebu nkompo ko hwie ti a ye wura na poku na prempe opoku ale the first o se tutu the first so mo betena akonwa so mo yi obi enso ne tuye ne ye hu no wo omo wo ho so nkombe ye obi ato aso nti nipa de o ye dan ha ye ni na betuma wi ansa na wako wo hye wadwuma yase edifire hen e na wo de be wie ha manya bakwasem kakra bi fa adwuma yi yo emprempre de be ya mete amene wo ka se ye fre hanom adanse Chiaboso adanse Chiaboso no e wo dompase atrankonwa asase so adanse dompase aha na ya adanse dompase nifa na me se madwuma ase me ka na se ye wo me wo kwa abre ba me ma me ya danse ni me ma me fira danse dompase me papa eye kwa abre ni me nana na kyekere hwa meduma kumasi meduma eye me nana ni kura wo kyekere ye enti ye de meto no straight up said American enti ye de ne to no na enkonwa na ewo fie no so no eye nta eye panyini ne kakra na panyini no ne se adum be firi wiem beba ebe bie woni fi se eno ne ye de start ikuro no eno ne ye de gi ikuro no si ho owie na opunu abanwa si ho se eno so ye nananom de ye ka ne se nananom a kire se ahenie omunie sisi ade wote so ye fe no odu agya ako na miduru ko mu ho no ma edin a omotade fremia ni yewura na yewura ne amanfo nte ase ye kire se me na me ye kuro na bosse
me na me ye kuro ni wura na ye kase kuro na bosse na e kire sen yankasa kasa bosse a kire se bibi ni ho na wo yo okay ade na ni ho but wo yo broni be kase creativity okay enti me na me ye kuro na bosse ene na wiye ye kire se nananom ye de o mo kekere kuro no o mo so na sesi a mete a me di dwuman enti me kokuro ni mu pe obi a frɛ mi yewura enkuru di ohene ne kura frɛ mi wura okay wo nananom na be kekere kuro no me papa ye frɛ no nana kwabna mensa enti na me di na ababi usoso no na kyese o man no bompempam a yɛtwere mo tie na ye dan na wunya saa tumi a wodidi dwuma sabre o se me kase me ka se ye hye me honkom na no betena fidie so na akeka nsem bi se a na manfo fa ne se o tun futuro gomani ana bibi yete but me no okọ na akobusa ye beka akere wo ye hye me honkom ansa na ye wo me na na mbedi na de me hunu ne da na mfa mani kosua hunu ne da na eduru ba bia mesere na ma ye mpae ansa na yatoa so nti ma me ansa wo kwashin wie ni wie be hunu ne da na da bia da ni mi twa saa de we na ana me di kuntunkuru na etwa kire se den ya me boni din adenti de enti aka ma mu no ye betwa dwula ye be hyefa ye fra kuntunkuru ne se ye nananom na ye bebo mu din abom pae akai wo mo no o makam ye hwehwe o ma ye hu o mo enti kire se yama ye enti di kuntunkuru na ekọ enti ye fra kuntunkuru na kire se bibia ye bi asem ye bi enti wo bo so ohene bi afra kuntunkuru no wa hunu se sebi onom dade abuam ana se woto abese no enne ma yefra kuntunkuru enne ma yefra na de asa wo se de wodi ye koyi de minim ye ho se Yesu Kristo ye to da wo de wo kasa wa bebuom abesunu ankasa kire sei ka ma mu ne kasa obi ate abesunu a o se nka ntete na kan ma mu ne ye adwa ni nna yefufu okay enti fufu no wa ni fufu a wo so wa ni di wa hu se de esite enti no so obi wu ofie ho no ma ye ngo fufu ma ni se fie ha na obi ewu a ye ngo fufuo se na awotweda na twam ayie tam no atwam ansa na ya wo fufuo enti odi nkra do kono odi mu wo so wani di wa se de sitia no enti na ohene ne ba betena ayi mpa so waje na konwa bo so to no wo we bese ye se wate abese no eno ngire so oni di yo wa men but wani fufuo ofa wo we hu bibi e kire ye kane na ne ye ka saa ɛyɛ no kre efi se saa bre no de nipa wo bɛyɛ no ne yɛ hwɛ wo ne ebu ho atɛn okay efi so obeba ne wa wo fufuo na wudi a esu o kyese wo awu nkra nye ne ya na emu wudi dokono de ya kyese ne me ana se den eme na emum tete abebu okay na kyese tete no mu bu fufuo ne se ene na ye wa wu ga kyerɛ sɛ wani aka saa ne tie eni sɛ kɔba ne saa wa bra saa ya wo dabi tie abisen ya to abisen no okay na kyerɛ sɛ besen ye area ye ni dia na banku a wadi en mpachaw dana odi an ene ofa me ofa no wo ofa ankasa okan bibi sɛ ɔno no yɛ bosomfo ye kasa bosomfo ene kyiame a nsunsu ye bɛ na wo mɛba abosomdwuma yo ye kasa bosomfo a sɛ kakra na konwa na mbetena so a nko ya busu apanyin ba ye panyin na konwa ni ntina ya frɛ no bosomfo okay na kyerem ye kakra ma me we die ya kasa bosomfo a bosomfo kyerɛ sɛ o na kontro bosom ne ho ne emanina okay endi sɛ obi bɛse ayi obi bɛse afahye bosomfo kasa we ye nkɔ a ye nkɔ okay na kyerɛ sɛ ɔno nso wɔ honhom dwumadi di ɔno so di e de fa saa ne ma no ho ana sɛ honam ani die na ono na tete bosom ni nduro bele no enti bosom baba be kire duru ona ese okofa ba ona ese otena se hwe se achiamefo no o mayo aduro no na se mimi ni ho kra na ima absent na ono waginam na wahira duro no so de amanipa no se ma hira duro no so te se ne so wo hwa tie afa wo kakra be kan afa wudwumadi agu de metimi aka na se e pan sa yo wachiame ubu haban onim haban onimne din so onim se ya wa haba bi wa okote a upa wo ho yobi ho edi sika kra to ase upa wo ho te se ubo adaja na de ko duro no nana eno sa na ye nim kan ana se ana ko eno de ye na etasi anopa ana adwubre na animu abribri no
Sabre no haban bi wa umu no so ye ne saa etimi yeye e ma bibia o ye bi akoso won shatade na ode ekot ene eduru asa ukọ ofa kafro mo ye den na mo hu se saa haban we de atwase ye bo adagya ene ye de akọ akote na we de ye se suman ni udi ni a oba wo kyerɛw so we a wo ko se na ye se wo ye efi se ahoma bi ho kora yi ntwe na wi a utwa na susum kotomu a acha na wotwe ese wo bonso wo tiwa na wo fon unu ade ko ahaban na wo de kotwae na wosunsum to mu no enu tumi ma wa wo fon yo de bi ho ayen kwase ye duada ebi ho ayen kwase ukuada ye fre no odi onu sutu otimi ko otimi ba nti otumi tu ko ekoba okoba bia osie no ofa ho no mu a obekọ ho bibia odi enyi na ese ka kwai no nanti wo no saa dwumadie na wudi na fa haban no ho eno nko a na wo ye ana wo hwe akire se obi mehwe wo san hwe bosom no hema eno firi ho a bibia ne ho bia ma wudi wo dwuma nam se fie no wo binti no bibia wo ha bia no mitimi ye sabosompani no kura wo ye bibi na enye na media na mu ka atisa de bosompani na njan waka na eno ntina ma wutumi gina ndwa bi so ka se ono ye wabusua pani se oye memfan se master control ye ban movie industry man say director or director producer no kura tumi catch director and say time we men ye dwuma time we ye sa na ne dwuma di na kwa akoye ana sa na tie enti memfan se okwa ahemfi a anko ye country okay obi betuma be se mayi me ko me kuro ma me fara pakan ena de ko me duru me kuro ma ye meduma no kuma se meduma na me ye wura okay enti ho no se me duru ho no ma na se me mense susiri atia ana se ebomi odi ade atia wonim se wo koka mebisem unya aka na wo dane na bebuo mebisem tia hode de ene na ne wakọ no straight mo ya ga obi nso obi ti akoya na se ne nso susiri atia ne nso susiri ati tere se ebi ani pa na wawu no ene de hye kan okay uchocho mucho ana ebo okotodwem okay bitumi fra pakan ma ne yeye enti yakwa bia na metu kwan bia me kwa mo no ne ana se bia me hododo me na me ntumi nkwa ono obetumi afra pakan no atete se me pepepa ma me saa na tie enkofa asemi be fese bia se bia kasa ahemfochine bi didi bia chi na ohene asebi mokọ akyekira kọbọ no bia no wanim kakra chen sebi o na wa anko no be na obi fufuro na etim na se ode kokopie nanim a enkofa wo ye ne bi anase nkredi kan se membenti mayi na beba saa na tie pepepe ye to nkla okay se bia metia me na achi me hododo me na so se bi aboa no wankwa na nwumakọ enti mesoma ntifu ni wapagafo ho mesoma ama o maba nti di oba na oba be gina me manem abeye bibia pepepe te se de me ba be yode amamo no na aka se wahene bi chen yen wahene nchen okay yen okay uyi twedi ampon firi ho no ma yen ne ye wo ho sabi obi a obetumi na atoto ye wura okay eya opem so okay ono de abebio wahene mo aburu okay what you asem na say okay because ye ntu ya de so okay muna ye modia what you asem na say akonya tuntum bia ni firi asuo na nanu mo na kira akonya tuntum na nanu ne puna akonya tuntum ade mo hene tena so enti wo konkonya die mu a ahemfu na ye nananom mo nananom ye nananom okay tetimire mu no se ye be che wo hena jaase kontre achiame hene ba panyini wo de wo hene ne bere konfo na watena konfo ni fie na wo twimienu da pa mienu na ya hye pomponso wo ya wam ne de adwa no eduru ho biem na pomponso ne ye de ade abusiafo me ne na wo se ade yo na atwetwe enkomo no owo adanse chiaboso eba ne nduro entete ye huhum nsem honam nsem eno ne osiade spiritual and herbal center bomodin ase wo ha akoda na bia wo de betumi aba ne nchen afin so fa na mamre ne amande se ye besi wo hene na opemu esumasem ne mu nkyerɛkyerɛ bibia da wo pese wote ade efiri eye nanan ho no so no magu ase bomodin ase wo befre ye toa ye nkomo no eso na na eka se pomponsu a kuro bia woni wura okay ni wura ne asu ndi se asuo no ene yekosa na anajo na no yekosa oba anko eye be ma na yekosa ndi ara eye de bobla pa bucket ene yekosa ne ye de yawa kese esi ho na afi ya titi nduru ade agum na ya tai se aduru no ade amawo na wadwale nsa na awotwe mienu
na se eno cleanser apepa wo hu fi bibia se na be ya akonwa no beje wotum na na ukogina wuwura nanim na ukoso ya kire na wano ankopa na efi na ma obi ano tumi pa na wo akodi obi yire wo so na nto se bi dabi aka fo de akunya no o da asem na se akonwa tuntum bia kire se wo be fa obi yire okay enso na ehwa de ya henfo de no moyo ya se no so ma wo yire ma ne nko wo so ko pire bibi ofa no ho son what asem na se aha okay na henfo abani na wo wiase ni na emu akonfo ndi akonfo so mu ahemfo na die nti na ma omu embu akonfo eye mo na mo ne ye bi nti ama ommu mu ana fa ba bi no meka se efa ne firi ye nkofo ni bi okay e firi ye okay because nipa no ade ne ni ho ose ewo ho okay sabi wanya betakali 250,000 bi ato ahye ana wote ba bi okwa no wanya nwenwenwenwen yesi moti ase kofa we bra moti ya ofa nipa so na ye adwuma freeze ofa nipa so na ye adwuma mesere mo kasa no ye ya na yinu peke yenko biem ofa nipa so na ye adwuma nananom so ma betuma begina be kasa de an ko mo fa nipa ada sama ade ntina so mo fa nipa so ofa wo so aba be kasa akire nti wo na wugina nipa ne sunsum ntam enti na obekọ ba bi ni yesi moti ana abegina o dalet nyenyenyenyenyenyen se toy bio yesi kofa we bra na na moti anu tumi ka nyenyenyen wo tumi anka njira o se mesi kofa dwan bra ofa ba mra wo so kakra ofa ye ba no ya kan amambre mu ankasa abosomsem se wo ye bosomfo no ankasa no dwumadie titire pen anase sombo bosom popro ben mi hu se na mesi aka no bosom bosen pa wa kanfo amambre mu no akopa akomo wo ma hodo be yenu akomi a ye komi ye wo ma hodo be yenum na mesre tobo na we de bubum kakra ma me na nanje na ho me ma nchiro yewo nsuo bosom ho yewo yekom no ena yewo honhom bi so ho wonam a na ohu a wo so ho ye nfe otumbe waawo na wakoma ma no wotumi akoma ma no unnim akom ho hwe unmu hwe ho ye nfe wa be wura na wo ko unse first uko school mu a school for ye plan ya so akom me ma address akom obi ho tibi wura mu no akwa no ebi ni fie da wo dress ye na fatawa ma na fata no ani obi so o bayifo onsu tibi kom bayiko mo ho aye no so ye kom bayikom de ye adwuma nka wonu so ye adwuma wo mo na nkwala ye ni no atinka je asi ni so no akote ha baba tum no ade ndi obedi no ko ni baabi aha ono ade yade na makora no aha ene ye fro no bayikom ewo ho wakam yensa ene ye wo ntubusom ntubusom no eno so ne se wo ha o si obi a me ikosirem me kwa kope bibia bebom ho ban ntu kwa wono de eyenua ane ne ma ne kabom ne ade ma wo de ba ye fra no ntubusom eno so be kom na na se utumi kom no utumi gutu nsa utumi kire wade ma wo ye okay nti wo sesen a de tie no no okay nti na se guma hodo a obi a de ye wone eye kese paa wom ye wo de wo kese wom o ni nyina no se pani wom bibia nu wa pani ye yesuma ye yesum no onya santini wo isrim ni ufri trohwe aho ye French nti ni din pa no nti ni din pa no ye fro no hiewo mensa onde wo so mpeka aka nti wo hia na wo di bone no ka che ne wanti a ado bi shobi onu ni case na ko ba bi enu anu nti eni ye hode wo kwa wo hia na no ahade na wa kakra de ka ho se ye ba se mo adwuma mu a ba na kan mu a mo adwuma no se ne si di mu tintim ban aka mu no ye ni ho no mo ahemfu ni ho ye ni ho akuro ni ho okay ya ni kura boss ye ohene ba ya hini na afiri na nanom akomfo ya hwe ade sante be sante ni na nyi obiri komfo na ma sante ya sante enti wontumi chichiri kuro nyi komfo mfirim be na no hwe ma yeso kura na respect wo from because of the ye mu bi yenti na mo adwuma na nkasa eye adwuma odoma nkoma ni so ene binom dane no ana wo fe nso wugitum se ebi mu ma akon mu fa so ye adwuma na enya ne kwan so odoma nkoma ni so ma men kire wade ansa na akwasi kokko bebo ma we mu no na ye wo yesom a yesom ye na nanom som edom sum nyankopon ye fe ni twedi ampon kwame obo ade wati asem na se mumu buku na momo ye ton kwa hu 250,000 no
eno na momo se yefiro obi Jesus na de bibia 250,000 what else am na say na mo se me betra se mi nkuta bodu a mi nkuta hwe ba obi asa bre nka ne ho ne ma eno nkyere se wo ye konfo a wo ye fie o ya sombo kura cha ahemfo ada na yetutu yen amamara se chan ahemfo be na ye ni wo hene wo ho ne hene nti akamfo amambiri mu no konfo ni wo no mo a asa na etira ye santen hene wo frɛ ya wo se me nana no ma konfo yi me nsa da me nsa ye mikuta me nsa ma sere wa ne koto sere wa de se mo mete adaban ma me ada no no do frɛ ye nana adaban ne de haban ana nya haban o se nka ukokoro bi ya so na nka wo hene bi ya ade ya ye wo first day second day Thursday no ye third day no na me yensa ne die no ye de ma akonfo na ya begoro ni ya hwedwem ni ya hwa asase ni ehunu se ade na wo pagya ne mpompon so no ebesisan ebeyeye edi na ahemfo no motete mu nkonwa so akonwa ne tene baabi ohene ne tene baabi odi asem a na entokwa asi because akonwa no onimu de wo ye wo ho wo hu because kuro na ni wa ne won hwehwe no so wo hu ya wa amamere bi wo kuro mu anka afe so a ena wonum de dia wo ababasa no ya wa amamere bi wo hono ma ka kuro ni komfo ne na eyo yetwa ade bo kuro ni nipa ni na ho ban firi ni na na de hye yetwa bede unum bede abebre mo ya okwan ye fa so ye bo no na ya pemma omumu wo mo nsa sa ata mo no omo nkwa afikyire no dabi omo nkwa afikyire omo nya menses yo na ye be pra kuro ni na koniko otia ni ya pra koniko otia ni ya pra koniko otia ye wi a ni ya de kenten akata so ni de kosua to so ni ya pra ni na de akoko otia ye wi a na konfo na begunsa ogunsa wi a ye mpra nkosumi na so ni ya twaja atum ya hye no nana me ko kuro bi so na kuro no omu pra obia pra kuro no mu nyina bola ene yade ko kuro ni ti ene yade ko gu kwan ni finfini yade ba other side nso ene yade be gu ekwan no finfini eno na na ka bi ofe ka bi bo se friends ya bon pampim na se ya ka bi se ya to pampim ansa na ya to kuro eno na wo edi enti no mu ye ne sa se yare efiri baabi ba ebeto no na ka ho o makuro no mu si ebu obi dua na se ye dua bone a aka ho ema nti emakuro no mu nti se nye ne na bibia basa yiwo nso bi wo da koti a yebu obi dua kora wo makwan ema umfiri baabi ma mekuno sanity na ekokoba ne sa na kuro bi na kura hudu bi na wasa atumi ne so mutumi ye mebo ma na se kuro bia tu sa na monya ebo aka ma mu de kuro bia tam se ne ye kuro na bose aka ma mu de kuro bia won history kuro bia won su ebo kuro ho ban me kire se obi wo be ye empampim no obi atumi yo obi ya so obi atumi yo aya de e wo ho a ye nananom no mo yo because obi otu na se kuro ma no mu a that way saadi we ye obi amprepre no kuro mu fie efini bibia mra nti eno no sa na tie nti obi kura timi kasi no bo se ye kuro we de mfie mi no kuro no obi nwu mu da so wanya ni da so ena nso de oka fo obi amenye obi akọ roma nti obi anye nti edu wa ne ehu de be abusiafo enche ye be ma ye mosu ye bi sa nananom question be ye ba community me ne nana wose ade oye ayebiafo ono da yesiu sa na meka no ema osiade spiritual herbal center ewo adanse chiaboso ewa santimemu adanse chiaboso eho na nana ewo na teten habanduro ye honhom ne honamu aduro one ne yatwetwe enkomo efa ya mamre ne amande ne kwan a akomfo ene abosomfo edi tintiman ewo kurumu ne mfa so de a ewo ema wo mu nana edaben de daben ena motena se ye adwuma ye twato ko tena se ukuada efiada kwasiada ena banada enima ba community bo ha mutumi yo we fan say ye de wo ba ye de ye visa ho adwuma nko asa wo de wo ba ye de aha de ye nim de ye ntumi nyo ade bia yesu nsum dwuma bia ni ho a ye nyo na de he pa na ne de wo betumi de nsa bu se sa de we pa de wo de ba de a ene ye tenete se bia gudie wo ofie na ayera ana ewo ho wuhunu ope ho amamere
bla say wo de hye bi e kan say buroni say madness abodam wo de ne ba me bosom ne de me bosom panyin no no ye adwuma wukuada na adwuma wo ye ne na me boboso no da adwuma titiro tumi wo ya eye ntem e wo fia ha eye gudie say ye galamsey wo pa hinie na adie ukuru amamere na asai yale atia si ukurom ana wo pe solution bla say yale ada obi so say yale ban minum yale aha yale a bosom no entumi nsa say be ebu kwata anifira ana achacha ana say be eburujimi ana de aha de ye nsa bi wo ha na jimi yade yale pa unya na aduru eko sa so o say bible kra ka say jimi bata bofra koma ho o kire na aduru no say de be aduru ye de say ne ba ne wa hwe no say no so tie enti ano no mi ntumi ntwea ba hwe obi de hye ma ka say me ko say ade ho obo me enti wa tie unipa no ofie aha tie ano pa ho dia say o pe obi o passport o prevesa say ye de o kwa ne numa da no oba duru so be kwa no yare obi tifie de wo ye bie ni honum a eye yima no akama mu no ye de bosum na chichiri fie ye de bosum na chichiri kuro enti wo ye popu kura na say wo be firi akama mu a ya ka aka amanfo firi say asante o nya asante o akama afo no doso e kamese fantifo wom bunufo wom asantefo wom achimfo wom so mu empoto no sanete na honum ni na no asa na be chichiri fie no ya de bosom na chechere na wo fie bi wo honum a nipa ni momu dia wumawuo bate bia no mo wo agudie no makobọ na dane no mo de akwaji nipa enti say nipa no obo be ma jonso tra kro obewo say nipa no ofam oba akra obenyem obewo eso do didi ni wonya bi ani wo fie bi so honum a enipa wo fie nim bebire ba sika nim ni akobọ na dane ne de akwaji sika afo bo se nipa no omu nyini 25 30 18 17 tete no mutaye sa no moyo ejina me se ye ni honum a kuro ne hwan hu yi twedi ampon firi ho a ye ni ho kuro ne hwan nana ubetumi akama mensere say a very controversial question kakrade ubetumi etumi agina ho kan ne se akomu edukura chen Kristosom bebre ekwan be so ma men chero wade akwa buroni kokko a mu fe na kwasi buroni no akwasi kokko ba ye ma we mu no obehu se Ghana nyame a cheye nimpa bebiri odoma nkoma ahira ye ana okotena ase ana ofa okodwene se kwa be na mefa so asa nkofo me convince wo mo na menya saa niema ni bi firi so onu ni krom obi ni ho enti okotena ase mo ehunu se no omo so wo mo som omu di akira omu believe e mu odu enti ade nti na se me pese me twe omu be me ana me tete omu ntam a me so me fa som bi ankaka nwo mo se esum bi e wo ho aye fire ni sei eno so na yesuma na wo mo nsosom omu nsosom na omu som no enyo do kan bi aboa nana buroni a oya asole dan no odi buku ni ba ye no okwa asole odi how many hours bia 1 hour 2 hours are na odi fiti Monday kopim kwasi ada oti asole de we aso fie ben fo ye say yen hihye bia de bia enya hihye eye Jimmy program lineup Jimmy na bi no eye Jimmy abibifo ye Jimmy to the stand say ye ji ade agi ni bum ni atu ye de atwene ana wa hini bi sole a eduru kwasi ada na otutuntuma na okotena asole dem akwasi dew na oti asole dem se nyame be yo nyame opuna konya fufuto ma ho nanamuni na kwansuwansu e wo okrom na kobọ mpaye na di kro ni na fire kro ni ma na no monyonwere ho no oti asole dem obi nka sa asole no enye ni bu so wasem o broni na ode bible ne ba na o sa asole no kwa na de wokoto bae made mami musa ima no seven na bibisa oda na broni na enti akwa bi nwon se do de bible bae na shepu na de bae no na de snap ye kuta yenzo ye dai de bae enti broni na ode asole ne bae no ni gina watumi di bugis aba bugis ode wokoto aba wode ba ku bi om se de be firi mesi o se wan so mu si na om de chew so om de ye de om de minim so wan enti so watumi di sa na ma we ni na ba wono wo soma ono kwotena sole dem a wana wa na wa sole no koye na dwuma wo so akwotena wo se wo no ye kumbanfo ye hwebanfo ye yewe na wo hubanfo abehu no
enti na me ka no buroni no hu se gold wa timber wa bauxite wa manganese wa enti wo be daada ye na odi sa book ni bra ye say ye nsom wa hu ti na me ka se mate nkontomre mabebo amane me de ne ba tibi enka ntete ne enwie obi ade ye mfa obi yere ye ni obi hu nkonkonsa because ye fra de bi sipe e be chew sipe ne ye de sipe ne ya de ye wo bosom e chew se e be chew kwan be se e be kun ana e be kun e chew no wanka no kura be kun aha na kwan ben ofa kwan ben so na sipe tumi fa so enya se ye no nyina tifie e bi ani enya ntawa kakra usu wo ko sansuo bakura me de minum bi waka wate obi anka hwe na da wuni mu a we beko saba no na wo ukonom a wo hwa na wo mo a uhu ade kura ha wo wa na wo kan se wo nom na afedie chese wadura adwombone na nsa ne wo ne wo yere kura anya asem na bia mi ndi wo fufuo mini na sa kire ukodi a tumi enti wo de ono ko yetwa bidi enu ano no wawie mini na ya den na de sa ne me nyina asa eni ho bi menu mienu yesuma ne intra na we de ma prebo wa ko bisa anya se ni ho oh na wa hwehwe a unhunu okay me wo me yobi am ya quick temper me bufu asem ba but me bu mfu anua no okay wada asan betumi ne papa yanya okoto na dua ni besu akọ horo ne nsa ba ba na me di aso ni yanyaw won se de siti ya no tie no de umfa ni agro dabi bi ma bosom ne mecheme na eno nko a ana se wade ontuma we me mfa bibia ma de da wo afa wan ka no kro ma busa ho na afa wo se nya wa sipe bechew eyade a ye direct direct e wo bosom no ho ati se fie we na mi bosom fie hai me bosom panyina de ne wo no ho ana ya command ama se nipa bia lo beba ha wan ka no kro nipa bia wa de da ho obefa ye bebusa wo se enye wo no ano che no okay na betu asere nse se sipe sem no se ya wenyi nsi njan ya no na nimu a bosom ne nya bosom oh se ne ne dro de obetete na mom sipe de se dabi ansa na bosom bia be ye hye na kire opanehye na won se me twa to na manugu asem so America manwie buroni ne de ne ho ni hia me be pesa Africa anase Ghana ehunu die ntia pesa me yira ho kakra be buroni ebe dada enne ye kwosere omu bibia se na ye ya bedi wo kan se wan ka no kura sipe ebechew e ho na uduru ya man be bisa sipe na ana me se me so buroni ne de ne manwie etima me fa tu Ghana Africa fofo udum de ntia na president Sole anu waduru China na okobo besa China wo koko China wo gold eno ma hunya se dua gold hey ana want it sa Saudi go for me wo okay o ma hunya se dua timber ono woni timber woni kromo wo twa timber hye ne nkyene ahye ne duro e betuma gu 300 years Ghana e obi edenti ene ma yenye de na be yesa ye jimi ne dam na sarodo ya me kana wote asem na ase de wo me se toothpick kra di years mo no ye kra show China ni no betwa kampuni ni firi ya hawo no wo de ko China no no akọ toothpick no se MP minister no ebe kire se o ye mfa nipa o Ghana ha no muntwitwa kampuni no na ye toothpick ni bi no da bi obeboka o kekra enti ade na ye 300,000 a no de zalumi yensa aka ho wanya sai what ya samana say enti say ye ne Ghana ha wotumi fa bi ntoso ni ntino sa de na ye nkọ kra mfiri America China emfa mara emu ye tumi nwia bi wa ha obanya bibifo mu na medie tira se me ye true African man me ye Ghana ni me chale se me de what ya samana say na ya kekra mo afiri buroni kurom no de ne mfa so bum no de atoso enti wo ka se ye nwia bi wa ha o se da bi Ghana ye akọpe 3 billion wa IMF meboa ha na sika nko mu ko hu ba akofo dem na ye sei na ususu se de pa na ma oman no se ne akokeke ye se buku na ye ya gia tum na ye di ya chire no ha ne ntawa ni bi ni jimi no na no de ye dan kofa oman se man ne bebra se de ne se buroni ni ye so de be daada wo ko ni kurom ho bi ni ho na se wo kan ye se asumi so se ba ya che acha so ba ya che acha be se wo be hwe asa tete nyina na se ne me nyina wo bet ennem mom na da bi tete mire mo no na so le bi ni waka wuro man na
me kyerɛ sɛ Roma no baayɛ no ɛkoraa no na saa som sɛ ne ɔka si pay ni saa ne ma nyina ɛnkɔ ha enyi sɛ na yedi saa ne ma nyina wo ho nso so ɔbɛhwɛ saa ne ma nkyɛ aseɛ nyade a akyɛ bebree saa de wo mu ne sɛ ɛnɛ sɛ wo yɛ konfo okora na obi baba wo nkyɛn a obu nipa bɔnfo obu bodam ni ɛnɛ wo sɛ Africans ne yɛ wade bi sɛ nananom fa wa wabodam ana wagimi unum de yɛ wo yo ya meka na wote asɛm na saa na nipa ni adwene yɛ dɛn ayi o mo ntu ka sɛ ene mila ni bia ba no wo da ho di bosom nsɛm ati na wo ne bosom ha na nani abie nti o mu ba abosom fi o mo tete no ba so o mo ti o kan no ɛno ada sɔfo ba me fie ha obeduru hanom 8 o'clock anadwo wote asɛm na ase wakogya ne ka okurom no nante ba ha wote asɛm na ase eti wo ya wo se enemle mu a anibia ba na wo ne bosom na na no kyekyere kuro mu a wo tena mu no wo so wo ani abie che na wo na ka che se ye garden kuro betumayo eti buroni ne ma na yedi akire South Africa fo behwe dem di twa to no no mu be jai saa ne ma na obi tumi nka nkyero bi se obi ensum obi som but wo hunu se sebi efie ni wowura kuro no ewowura na ne wo kan nyina wo kan de atwa to se ebla Kristosom beba no ne ya nananom som no ewo ho enu nti no se Kristosom ba mpo a yemfa obuo mfa ma ya nananom emma nananom no fi se panyini se kokoto e anya kokosene mi bu se wasem o buroni won se bosom bi yese konfo bi aben a ne obefa buroni obefa konfo no e de ne kwa bukyira ya wo so nko yeren ko bo na adwumam wada asem na ase eti wo wote ya wo wote bosom na saase so na so le ne kura obesi ye no esi bosom na saase so kuro no ye hwan dia ifia da yenkonsuo no mu enso nana wo hene no ebeboa me ayi mu galamsi na hwan be kan na se wa hu se nana we se ebi ni o Kristo eti de wo mu na ne se enne no me te ase me wo fa ase bi didi me na ase mi wu a ono mom na ese oso mi tuum fi so ono enum me ntwera no ene ye se ya manu ba bi te Russia yen kofa no ma ono betuma tontoma ono firi Russia ba nye bombo no beto ye yo be dia de no beto bombo de 230 tie na no ekofa ne ba ye hunu se we no wo no wo fie bu kire na ba iska wo ho ne ye twaboa ma akonya fie bi obedi o efie nkonya o ye se twa 5 billion no no twa 5 billion no be da teneka what you say na say ana no so nam se bu kire ho na wote ni ntini sa ne ma na wo ka no wonyi ni enti na wo sa henfo no obedi ade a atekora 8 years 10 years ni etu no wangu a ni etu no bi so na wawu akonwa no so na akonwa na wonim de woyo enenti we nyina futuo be na ade be ma eye nkanka kamfo a ya to sa ne ma ni nyina de a ya me sire nananom ne se fi se ye yi sa nananom som ni we mu nyina to nkyɛn a ye wo ye ne anioma nketenkete bi wa na kamfo ye ya na efi kwa fie nyina ye jai sa ne ma ni tie bi go fie bi a wo na chiwade ye ona ye se ye ni so ebi ni sa ayi mpampim ya ne ye kan nyina we mi nyi ni se ya bosomsem obi anfa bola ye mfa nkogo na pape sha ya kan se odasani sha wo ka se bosomsem ne de he se si a we ye Roman Pope kafra we ye Roman Pope kura na se wo so betena konwa so a bosom na betena no so no en kan tete unu made na edi pura konwa edi puna konwa ya ka se ye puna konwa unu made edi puna konwa ehye enye hye ya sina sise dwa na no mo wa adwene se ye kotwa dua eden na ya sene nti ya sena sise dwa na ye tu ase ye tukuru nti mo sa sise dwa bia tukuru da ase asise dwa na ye de yakonya tuntum o akonya tuntum bia da konya fie so bia asise dwa na me be tro kwan ye fa so a ye ya asise dwa ne abusuafo mo ma ye fa dwumade ensi ha em se efie aduasan aso ye ba be san ne nana atwetwe enkomo biem ye be nana adu asukọ na wa kire yen ekwan a ye fa so epunu nkonwa ne ekwan a fa so ekora nkonwa ba na hemfie a ene saa ne me nyina koso afre nana ose nana we de meso na do no ma no e de atudwa na no number no me WhatsApp plan ye 0249 929024 WhatsApp plan no 0249 929024 nti se we ye hene se we ye de mi fi asofufuo nyina ba ha bagie ani e bagie aso no ntere se ye de bosom na emo wakọ ye adwuma o but twedi ampon na ono wo frɛ wo no wo bekasa ese wo hu no ese wo tenene ni na wo de feri wo se mu ni aduaba no mo fa haba ne ye dai bibi bia wo wi ase bia ye kunta bia de haba na yo masam yes na kona
Na man no nko a na say. Ana de to so biem. 0542 Okay. 033077 0542 033077. Shalom. Okay. Nana, we dey also asem twa to. Maso twa to no say if ya ewo no. Ye de bia ye aduma. Okay. Ya wada na emu ulma no pum. Yenso oba ewo aduma ye fofoforo ho ombeboa. Abusuafo yɛda wase sɛ wonya abere ɛhwɛ yɛ kɔso asɛ wobɛ subscribe wobɛ like na wobɛ share asɛbɛ yɛ a abere ne abɛgyina video no bɛtoma wobɛnya bi ahwɛ medin ebiemane Kofia Mogyansa Ucham woyɛ bɛna yɛ atetekwa etufo ya me mu so